Hello, Memo Aquaba none of pain so. Maybe I will be around the bria yabo. I will Yesu Christo demo, Namima will Aquaba about here, Saint Jumedi so. Yade Radia Sibebre, send then so I any pay. Now I shan't when you yam or ya brabomo. I any pedodo. Or may you when the Cassie any many ye. I will Yesu Christo demo. And then so, your bompa is so, Yami in the animal kind. Omboa yentimi gina ye nan so na ya fa ya kinkan sam afi Hiob etimiensa nchiche ba kokosi du na we ye kasa na Hiob kasa wobra na ohuna manne ye bojo bidin pe no bi enim se ye amane hunu o se Job ehye ne ho so adum pempen so bi na afi no ntimi bi no bi na no kasa ye no kan se ennome enka eda ye wo mie na eda ye wo me no yempepa kra na anadwo a yenyin se me no yempepa empo yema saada no anka esese ye ni jedie no enye osum na enyira wo Nyankopon po enim a ehan bia entoso osi esum eni amane hunu na enye saada no na afei bibia ye tuntum enkata so mununkum tuntum enkata saada no so na afei yempepa saa anadwo no ana date no enfi calendar so me ntinka bio me hu bio na emane mpie obusom bia mu afi bia mu odofo sansem ya Job kan nyina no nipa bebre na mo aka sansem ibi efi last year be ese afi 2020 die yempepa enfi calendar so ndi so bi be kasa sa na chese enema esi wo saada no mu ana afi no mu no na nya adepa na Job wafa amane hunu yiye na ohu dia onye ne ho ta fedi obie na no edome eda ye de wo no afi o se anadwi a ye dinyin seme sa anadwo no ma enije anase saada no ma enije bia ntine mo omompo a omutumi dome meye adwuma no omo na mihia mo se nkomba mo de obonsam tumi be dome yese na oya mo ankasa na Job onam saada no say ensuma kra epie saada no enda ni tuntum efi say enidaso a Edikan ya babebia enimu ni nyina yakwa ensese saada no po ehu anapa kan ya biom o say ennome enka saada na me maame awodi anu bieye ema me onyinsan me o say odi areho kese na odi eka sansem odofo etode ye din a yenkasa ye etesei Job kasa na wankasa nsie Onyankopon o say odome eda no odofo mpe bebre yensem bebre ye ka no ye kasa tie Nyankopon impo nsem efiye no mu ba no ya na enso eni enhyen kran enso nyame ni Job gina nsɔhwɛ na no wan challenge nyame sɛ me nsum obi ana wan ka nkyɛn sɛ me nsum obi o awerɛho no mu no ɔkeka nsɛm bi deɛ but ɔno Nyankopɔn ankɔntɔkwa Nyankopɔn nam saa kwan no so yi ne ho adi mom de kyerɛ no ɛka kyɛn sɛ Job bra me ndi asɛm Nyankopɔn ɔne ne mma di asɛm ta pepepe ne bibi kyerɛ yɛ so a ehu hia se bekwakọ ne nam nipa so ne de erebe hye nipa mu ne abuso huhu mu abuso mo nte kasa mo huna de na ahohoma kotena mu nipa Onyankopon aboye wo no ane sesoso nti ne behia se ye befa Yesu Kristo si erad ne ye kraje nkwa na ya brabo etimi esi yenyie adofonom na ya brabo etimi esi yenyie
Mama yɛmfa say ye was asase so ye mfa ye ho nyina nto Awurade so fi say asase so de ya ha ne amane a prepare eno nti say yɛamfa Kristo Yesu a de be mbiom. Mama yɛmfa ye ho ma no na yɛmfa ne say adamfo yɛmfa ye ho kronkron say adamfo a wo bebia yɛnsungu ne so yɛmfa ye hia de to n'anim yɛne ne nya ayonkofa na yɛnim so Nyankopɔn onja ye mu onyame nhyira ye nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Bye bye.